Ma won so ku Agyemang mo take Adom Kyei na we take no Sofo bi asori a na we gyae de sese woka ene ne sese wo ye na obi take Adom Kyei na mo hye we nso Adom Kyei no oye ketwa afa na akase be fra santimam hu aba abre bia ya me ka kire mo enti ma mo waste mo time wo ho na mo ntie we ono no mo ka no oyi akra ne bi o sa wode koma boronsam a mo ntie enti mo ka kire me no ku Agyemang me de na to we ani Adom Kyei sa Adom Kyei no oye adwuma no Adom Kyei wo oye adwuma no na suafo no kwato wo bi se odi Yesu di ni hye nkom ana Yesu asuafo no ka kire Yesu mo kobra no ene wo mo ba Yesu nche be ka kire se ke di ke kobra no ene wo so mo ko anu wo bo hwan di ni ene wo se ni wo bo wudi ni no se yes munya me di no wo ebi anu wo mo afa eti munya Adom Kyei papa no na wanya de wo ye na me pene sa esa se wurade ma no jimi no doso nti se Yesu anye we ya ye nhunu wo ma jimi no Sofo Penny Isaac Basua eye nyame nipa ba ko a ofi Kumase na papa eye D4 Ghana ha na waba abonten e de nsem bi aba beto dwa afa Sofo Penny Adom Kyei ho in fact all chance Sofo Penny Adom Kyei eye sofo na ba tro no aka ho asem se omo beba ede nyame din aba bedada nkrofo bebre enu nti emaye nya ye wanwa se Sofo Penny Adom Kyei aba abonten eye niema bi ebinom susu se emfiri nyame a mema na nye nyame ma ne wanwa fi se nyame echi difa na se nyame ma ne jimie na wo ya afa no ya adoso dodo enu nti ne ye tro na kan e wo se bam enu nti na Sofo Penny Adom Kyei aba abonten no papa ya mananso a osan de entreni bi akọ e de ama sofo oku Agyemang Ghana ha se ye nim se oku Agyemang no ye de no kire ne se onhwe yie e wo ne nsem bi a okeka no ho abusia aha aye too much subscribe my page me Adom so ama upload bia bonsa etimi aka afenso ma remfi se eye cake center na asomasene a me de sa dwuma de ebro cake center se aka na watch pe no de catering school no ahehye so boso me ba ko pe wo kwa kosua se ne ye to cake se ne ye deco ama wonso wanya dwuma ye amasika aba be du butum cake center ebutu danso man most holy heart school no ono no edi enhwani mo pe free cake center e was 0554640187 0554640187 entremu bia opebia cake center e de be ma wa be di kan akwa registration so cake center say wo discount be food da wa o de be monti ma ahonya ha na ko na wonsa etimi aka discount ni abusua ma ya fra nkomo no enhyehe so se na enyina enim se kwese da bi adura asofo wa Ghana ha eye ensore no Sofo Penny Adom Kyei ekọ asore kwese da ekọkọ ya asore de ensem bi etodua sansem no mi de bebre o echi na abusua sofo bi ofi Kumase se friend Osmafo Isaac Basua aba abonten aba beka se Sofo Penny Adom Kyei ne dwuma na wo ye na asofo bi atwere mo se won so kasa kire se papa yikra oye Antichrist na Bible ka ne ho asem no sofo no kire se twero ne dika account ho de da se emre ne bekwa wie ya edipa bebre di ne din beba se mani Agyenkwa no enu nti se Sofo Penny Adom Kyei aba abeka se ono yasoma ne so won fa nanim emra meye Yesu anim a mema ne nyaye nwanwa na se ye hu se edom so atu di papa na chi a emaye nyaye nwanwa kire se nyame ma na kasa se bibu ha ya na ya adwe no eda from kakra ase jimi wo nyame ma fa no ya adoso enu nti se asofo no bi sei ene beba aba beda da nyame ma no atwe dom no ede edi wo machi sofo yi amananso ha okoso ka kire Sofo Penny oku Agyemang se onhwe ne hu yie na n'adwuma na wo ye no oma onhwe adwuma na wo ye no so na ondi ne lemu na onye n'adwuma na onya se odi nani si Sofo Penny Adom Kyei se Sofo Penny Adom Kyei ne de onu n'adwuma a wo se wo ye na waba a oye no awurade ye na de oda o my Ghana dofo me chia obi biada Osmafo Isaac Basua ni na ye ka Osmafo Isaac Basua ni odi for Isaac Basua awie ebre mu Osmafo awurade ayi no ma won so ku Agyemang mo take Adom Kyei na we A.T.A.C.K.I.N.G no sofo bi asori a na we gyae de sese woka ene ne sese wo ye na obi A.T.A.C.K.I.N.G Adom Kyei na mo hye we nso Adom Kyei no oye ketwa afa na akase be fra santimam hu aba abre bia ya me ka kire mo enti ma mo waste mo time wo ho na mo ntie we ono no mo ka no oyi akra ne bi o sa wode koma boronsam a mo ntie se papa ne de koma boronsam se de mususu na gusua no gusua wo yi na musu mo agya de sese mo yi na mo kasa no so sesa enti mo hye we nso se de beyo na mo betimi afa bia ma wurade no mo nyai de mo take because Adom Kyei no powder na wo ye na nye no a
enka pada kura Ghana hanka ye nton bebre sa enne wa mani ba bebre nya adwuma ye na ye mfa no nto nche na Matthew chapter 24 mo nse we nso media me kasa bia me de wurade asem no twerɛsem Matthew chapter 24 verse number 5 wasi nipa bebre baba de media ba be kasa wono no beda da nipa bebre hye we nso Yesu aka wo yato ho eti Matthew chapter 24 verse 3 Yesu tena ngo be poso na suafo nfa nche be bi ko bi sanse ewurade wiase be kwa wie ya de be na be wo ba no ni wiase ne ho nsankyerane ana ewurade di ka wo Matthew 24 verse 5 say mu nhwe ye enipa bebre baba edi media be kasa wono no wono ni Kristo no no be da nipa bebre Mark chapter 13 verse number 6 no Mark 13:6 na munse wenso na wase Yesu Kristo kwatira ngo bepo no so na suafo no fanche ba bi sanse ja ka kire ye na ewiase be kwa wie ade ba na ba wo ba no ni wiase ne na wie no ho nsankire ne ana Yesu ka kire on se munse na nipa bebre 13 verse 3 no eni wase no tira ngo bepo no so no suafo fanche ba bi san se ja ka kire wiase be kwa wie ade ba wo ba no wiase ho nsankire ne ana Mark chapter 13 verse 6 ni Yesu mani mu ya ka kire won se suafo enipa bebre baba midimu abakasa me no obada da enipa bebre na Luke chapter 21 verse number 8 wasi wotira ngo ponso suafo ko nche ba bi ko bisa anu aka kire won se mo hweye no bia na Adam enipa bebre baba midimu na wade midimu abakasa wono no obada da enipa bebre nti mu wura firi nkom hye we yana da bia me kasa no maka chem se nkom hye no na ese mu yusuo eti wo mu nya ya afa na emu ba eti mu ka kire me no oku Agyemang amede na to hwe ani Adom Kyei sa Adom Kyei no oye adwuma no Adom Kyei wo oye adwuma no na suafo no kwoto wo bi se odi Yesu di ni hye nkom ana Yesu suafo no ka kire Yesu wo mkobra no ene wo mo ba Yesu nche be ka kire se kedi udi ke kobra no ene wo so mko anu wo bo hwan dini ene wo se ni wo bo udini no se yes munya medi no wo bo ebi anu wo mo afa eti munya Adom Kyei papa no na wanya de wo ye na mepene sa esa se wurade ma no Gyemi no doso nti se Yesu anye we ya ye nhunu wo ma Gyemi no na munye di na muntie wo Yakobon asam no na mun follow Revelation sam na da ho no se de ba ya mo be hu awie bre ba de mbotum na masu ani de ni papa so wo mo kire na nke oni papa wurade abọ no konfuo gina ho kwamo a difference ba na be hu se we ye konfuo ba ade ba na di konfuo ho adanse eniema wo na hye so de eti Matthew chapter 12 verse number 30 was the amebua no one come hon mebua no na hitimu 33 they say Matthew chapter 12 no verse number 33 was it mama dua no nya abapa na ba nya abapa dua no nya ababane na ba no nya ababane na dua bia na ba na mede be hu no etu oku Agyemang dua me ka kire woni was me for Isaac baso di for Isaac baso ebere na du Sam no mienu sori gina kan kora no fa homeda na Ewurade Yesu Kristo Nazareth ne Kyei na ye Ewurade man ye gya we masam wanu de wo ba sa Agyemang no esa sa Yesu ba no watimi amra won na no Yakobon na ase we mu nkom so wo nya adwuma no etu am so ye de wo de akọ ye nyina obi ade ne lae kọ eti wudi ye mom ye pam kan kora ntie nipa ma wotete sa na aye die ya da efie wura na nkasa ye de ne dini ye sa no ono abeba Ewurade shira na abusuan semi ebeto abonten na bi mu bisa se so papa wo kra de na kire se won so na wo kan wo firi nyame ifise ye hwe won so won nyame bi amoye a ene insori na aka na ye hwe Pentecost de praise me charismatic churches na aka na ene mo de bo abra mo kra mo preacher mo na sisifom mo so mo sorry dem mo yisu oil enti wenim nyina na ensem amafo bisa se ne won so wo kire de na kire se won so ofiri nyame bi kra kire se obia eni lem fi se obi kra ne nyame no na obi enyina ho eno nti untimi ma me condemn obi ntre se wei efri nyame ana wei emfri nyame ana wei ni ya wo ye no etene na wei ni ya wo ye ne de entene se ne twara na kase mo ma ne nyina mo munyi no ni nyina bo munyina na etwabre ne so a eno ene ebe hu nyame ma ene Kristo asofo ankasa a ewo ma ye hu so adwenkyere e wo comment ho aha eye too much Jesus subscribe my page we mi Adom no so ama upload bi bia wonsa etimi aka abusua makra